Abusiafo asantuma UK TV suni. Oboba simpremo. Eyensem ena edebrewo. Subscribe channel na share. Fa comment ni comment section ho. Like page no. Ma wonu ebi hu de ekoso. E fa hensem ho. Fa mamre ni amane ho. Ene ensem ho. Na ibidi nkomo. Ensem ya betodwa. Eni se abrante bi kotu social media se Summahene ba asante memu National House of Chiefs ama amanfo abono nti me ka se na do mahene be ma womra Kumasi di Summahene ba ne abono dia me na mam ya abono di police for mechimi na mibusa semba ko se ye pe police ya chinkrofo a homo NSS ya chiwo yehewi abrante kalim citizen ono kasama samudia wakani nsem bi se me si sampa wo mu twitwa me wo mu momi twitwa me eno da ho de to so biem o se na jafra ba sampa yentwa ne ti me si himano lankama ye chiro sampa be twa ne ti se dwan ankama ye chiro sampa ye be twa ne ti se dwan eno so da ho sampa samodua nkrofo ye press conference e ka se wo mu hia asante flag duwa wo bema o pese o chese wo bema no o pa fa asante flag ana o tumfo sticker fata wo ka ho bra sampa ade fe be yo tai eno so e wo ho ye wienu a kwa mo okra mama olenge o ka nsem bi edika akra no o pese o kire se na jafra e yarefo se o tie kasa na o se yemfa yare enkasa nenso ama na jafra ewodom bi ama no se emokom jezi ena otumfo nso omo fre ewodom de fre no se ebondenye gokudua na maka bibi se kraman omu ade emfere ade a nyezongo hini fie eti de karim citizen aka no nipa mun sabe kan wo sampa bia no monku no nipa no yembenya ne bia no monku no ema monfo obi a ho nche no because enti ne mbechi no sampa bia no monyi ne mfiri ho ono ne me ho na o se echi no kwa mo kra kro ya mamolenge ka se omampani anhwe na wansiesie ase wo sampa o siesie di sei sampa sem nyina no eda obi anim se kopie asantema wuranim ibu asem no asem na chom sa ya api ni se tia wo mu eno start se samodu atena ase se odi opemso atem Asantehene na busu apanni obegyina otumfo anim ana samodu aka ho kwa mo okra ene gina ho kasa eno achi no wo mu koye no eno mo mu ye no ye nchi wo mu ye mpese ne esi wo boko no ebibesi sampa na mmom mansore na mo trans ye nhwe ama bibisa akoso a ene na mo kan hu se ne ebesi sampa no ebeche ne esi boko sampa no obitimi de sika wo obi e wa bontene na wafa ne ho adi no wokọ sampa de tim ka se ya ba na abanti de epe ne ebeye ye nchi obi a de oka se omampanini anhwe ya de ebesi sampa no ebeche boko de ono ya nchi no na se meme ka se do mahini mu Asantehene na omu asante na odi asante atem dia ene de yemla mechimi ya na ensem ni bi esre ye kosu biem Summahene ba asante no nye Summahene ka se be ma bi enyi asante no eno da ho onu sa atem didie kasiye pa eno achi oba no
a council of state. It's not body guys, police, bambo for a guide no. And what bar National House of Chiefs. Tis abra no na santi for Bono no. Na police for don't buy no more way. Assemble no be can. Or can it ra? Mamincho say National House of Chiefs ni. Na menshia police stations ni. Eye kwai and a santamu. It will buy National House of Chiefs no. Omu Bono no. E dia no ye. A report to my police ni bay. Na hwan po ene de saka no. Se wo Bono. E ya trosem. Makasa himfuni bo a omu nka no kre ba akokra. Atro no omu di. Me ko sampa. Ema samodua sene na hinkwa wo. Sene chiami wo, sene die yo. Eni nipa bi ensa ba me so. Sampa lolly park ho. Sem me hene keka nkwasi asem. Didi otufu atem wo manim. Nyense nya ne betimi di atudwa. If say obi didi wo hene atem na wanti ya wa abekeka no, wo na wadidi wo hene atem. Nti se mo ka ne sampa no de me moso. Emo mbeta ake me si wo mo bomi. Na omu ya na no odi no, omu yese omu kofa omu cruise na ba. No obe kumi wo sampa. Me koko report ma sampa police. Me ko police station ho. E ko report yi. Said the nkrofo bi yamini. Eti so obi pa onko sampa police station onko hwe omu false ni. Some report no nimu ana. Ebesi ne yante ho hwe. Kwa mo kra ka kire me se obesi mu oduro betwa meti. Me ko report ni nyina. Emu bie no aye adwuma. Na se yepo obi ache no a. Ne sa nkofu we wo ho. Papa bi na ka o se si ye pekrama o shi no nam ame na kwa haya na ensu nyame ye wo ho a yesi ye kofa ka da bi eti si ye po obi ache no a eye mo wo a wo kasa no onkrofo e na o se achi wo mu ifi se die omu ye nyina no eya de o se achi wo mu ya nchi wo mu ne mkoto de ne bodwe nyanya nkyere de nyanya no mane nko me de emechi me iti ablante ne metwan no onni dom no awu ba be chim wasantimam no mesi ya metwa wo mu minko ba bia omla no mechi me na ba bia mrada no fa minko this all report to say police and national security ese so mu yo madwuma yie eye ehwehwemu echi nkrofo de a ene edodo no aye be chi wo mu osampa ene bono nkrofo ni bia wo mu threaten asandefo na me se me ka wo mu threaten me a e ko mu dem doso is a what chance na wo kasa mu aho empani se sa wo wofo nsa no ahwe nsa de bia semti ye dokotu kodua ne ye jam ho it is a wo po bia che no a di ka che wo mpanimfo sa modua so che no na no ye ka se na ne jafra ebe ne wo fa yie akoba se lete ba se sampa sumdwe no nto onya yie ne ye no ojaye the same letter ni bi ba sa modua ho oye na yie ema hinfuru bi kotra ase Summahene ko bi Summahene ko bi enyamra no mato ana asebo court na ye di injunction atoso no injunction obi di injunction so obi nso injunction wani so oda so ne nam ho eti ablante so opo obi ache no a kokochi samodua ene ne nkrofo enyame ene so obepe me chime ene se opese o trending on social media untimi fami trending no kure wo no die nim ne yeka die hunu ne di hu adanse se de twe konkro ka no eti mesraw se otrase na opasema ka kasam a ebebo a wankasa memento gana mra ene achimi no wa to mra na ya nchi omu no eno so kasa afa ho ya sabra back me de emechimi but omu abu mra so afo mra etieti amra so emfa mra nya djuma gana mra no omfa nya djuma no omu de omu teo onya waje so obechi obi a na mumina
ye mechimi abrante ko ne sakwa research na hwe omu a esese ye chi omu no ye chi omu nyina na ye mechimi na metwa wo se obaba be chimi wasantemam meti ye twa wo so ne dom ba momra mechimi my ready metwa mo se wo pasem aka pasem a ebeboa wo se obi timi de paniti esiwo dina tempasa e de ne yare nyina mema no na se nipa ne nam sampa na binum hifie ebinum hye market ebinum kutasika ne atuo de me yanchi wo mu na mum de mechimi hwe ebo amwa sa abo no se 25th samodua ensi court ho ne ensi hochina etima plan se mo be basa we de anyatuo na mum sikai ena mo de betwitwa manfo sebe aboa a yekono enye de sikai edwa epapa ntwitwa obi a wowu mpofiri mu wu obi a doctor fo ntiase no ne afra busua no no ma be sign ne prosmoting ne ahwe ya report ya ana ade a adekode ekum za nipa no enti de sika papai na onipa da sani a wonam na de sika esiri so atwitwa no na abrante ne ba abontre se okọ na ne jafra ni mu wode prage akọ ho e man krofo taake no the national security amemo obetu no hofo ne hofo obetu ni se wode sika wo nipa ku no e wo sampa a na otwekura mae wia kofie e de sika na koto afatare ahye e pia bontre ye nche no eti abrante sa akọ wai ne ko hwem ne bra bechi de watomra wo bumra so no on de enche no mo de ye de nye sebi obi ni gine bakwase ya ho sa na obi anso ni gine hene ho asante ye hene ba akopɛ otufo se etu abebiu asante mawura fiao ye wura no ye hene no abrante bi a musician a wato dwo sampa odo otufo bo onum mo bu abrante no e man ko owu okoko makoda hospital se odo otufo da bo onum mo che no Bono pasa koda hospital ono de enya hwe na emom obo ba keka se madam ahene masantemem na national so chiefs no me de yemeta akem yemechime ya na monim de amoye ya monim de amoka na nkwa na adwo ma no sini bi ese bi no ntinya wa de aba no social media da romanti obi apeso opie na ye pedi pachi no a enka nipa edi ka chi ne se ye mfase ka ntwa nipa ti no e kalim citizen a wono wa threaten mi se onyame obi kumi no ono no de won ka ahwenkyere no o ka se kwase ani Adam da bia Adam bejimi na ne ira koka be kan nyesa masa tu hofo na o kasa ahwe o kasa yi nti ba ready me se bra na bechimi fa wa police for ni bra for soldier for ni bra na bechimi kotum na ye musa Summahene se on tere nipa poti o training sa on so se wo to twede wo se meme ni ha na aba no so meme ni ha de akọ sada oba na ma na ho ti da obeto meme no so da bi se meme ni ha de a ene meme ba ye hia ha akọ ede ne si ye when the training sa when the to twede atron kontompu emwa Musi na neja fure si sampa mbetwa ne ti obema omla on de okan no ho so na sebi obi mpa obakwase ya wo na so obi asere bakwase ya eti na neja fure de ntwa ne ti otufo de eni natem ye hene no ye wura no na no de oye wo se National Health Insurance
wa fe nipa bese mpim nu obi a wo ye che ni free wo hini wo mpe ope hwan ye de no ye pe ye de ene wo hina no sesa bola ono so ye wo dia ene wo hina na na jafra peso bi a akoa ono nya hene samodu anya hene nanso se na na jafra sampantra konwa no yese wo mu ye bibia ade be che no wan no ono mu se wo mu prepra bontene se de basabasa beba we nyina yensi ano kwai enti se wo po obi ache no a chifri suro fabra aba betuma sante ano ache maka ona adiko abusafo no kre da wo mu yenka ni kwase yesuro no kre enti obo ba sempere ho mini o machimi me tweo na busa Summahene se adano oba National House of Chiefs no ohumi ho ana ohumi ana me tremens ana sem na ma order command se yemu no abusafo ye kase ye di adwene de kire behwe surufra no ma bi ho a o se ye yi ho ano ne kire de eko so no me say 16 regions no be be a problem wo e Bono region de say wo brekum de say wo Kintampo mofo ani ahemfu bi de eko urefi eno de wontimi kan wo we se be ya asomdwe beba kone sa bra biem sa wo pesa wo trend a per story be bo amu attend enye me nya bone minti amra mintomra sanete inti abrante e ko sa bra biem abusa fo asantwe ko TV suni oboba simprimu ni se council of state and a council of elder a wo tu kwaya police for card ho na police for timi do se go mu bo na ya hwam obi abo no na edua no ye sei ye ka bambo a ene hene eye police o na bo bai eti se odi police for kra bai no ena no ye agina o mu ntimi a o mu nia police for wo Kumasi menhia police station ho o betima akọ ana se ohina osi abono e de na oso ye na sebi osakola kra da make se sampa ye tata mi o bepa bomi no a wo so mbekumi no me call report to police ade no menhia want me report to police na police for chinkro be sa no na de mra de nam ye no mu nie se makeka se mana no de ma hinu me Kumasi nti se nana Summahene Abama ya Bono de a ene ye manifest mini police ni bi ono so de asabe to social media nti ye nche ye chiranke ya chief resoro ho ke ya chi bebre ke ya chi omu bebre ke ya chi omu ko mo bedamu edem wo mo e be call remand ko wo mo e be bia ye be fa wo ke ya fine wo mu kotobuje nyenya nchire de onko kobla biem abuja fo mami fa osia oboba simprimu ni asantwe UK TV suni yo se share biem subscribe channel na share fa comment go comment section like page no na yenko yeni yempese ne esi wo bokono ebibesi sampa na mmom mansore na motrase yenhwe ama bibisa akoso a na na monkan hunu se ne ebesi sampa no ebeche ne esi boko Royal Hotel a ultra-modern hotel bia or Achumakofo dua or Santimantam mu ben ebuakwa. Hotel ye feyi se ura da bia mu a wo hiesie mu e wa honka kwan so. Or VIP rooms or executive rooms and afi or standard rooms. Obambo de enya de a ehu bi mu. Ekira kwai wo Achumakofo dua Oniga we filling station na edi hwani mu. Obetumi afre ahomatrofo yi 0249 450 955 K-Loss Royal Hotel. Your home away from home.